Etikwan bi aso no ne nsa bɛka ho na wafa ade a wodidi agyina ho. Papa yɛ saa agigi nkrɔfoɔ kookoo bebree a ɛwɔ ahafoma mu ɛne sehwima mu saa branda sehwi abaso enyanfo bebree. Afei sɛ wokɔkoma se ɛne nkranso so a ɛno nso so ɔgyegye nkrɔfoɔ adan enya adan bebree. Epa hodako osomafa obɛyɛ sɛ wontimi sɛ ɔsrɛ no na aka sɛ o ɛne mesrɛ wo betua ne ba no a ɔsɛ okay ɛyɛ sɛ obetua ne ba ɔsɛ hae ntimi ma wo sɛn me ma wo ɛyɛ sidi wɔ ha no betua ne ba no yɛ sɛn ɛyɛ sidi wɔ ha bio ntse wa ntimi entua a ɛyɛ sidi wɔ ha na wasade ama wo kyɛ sɛ wo kɔ sidi ha no ntse de wo ba betua na sidi ha no me sa go ho na yesi dia hana apoa na obo ana kwase we papa nya no pa eduru bebe so a nimfo pii amekan afo ba ko na enkura maako aduanan na wo afo ba ko ogi wodi a obahwa se wo afo to aso no obaya nya fakwa bi so no be sika ho no agya ka ho no de saa ntimfuta be se aduanan a enkura be aduanan ne wo mu na apafo a egum asoboro ha apafo ne de no so ne se obetwa asase kituo bi baabi na waka kye se ɛhɔ ene didie afei na bedo afuo ro bi abode ne menkan ne nafo paa no de hweye ana mfa sa anka emu aduane bia entiwuni na se ukotwa bode baako a ene wo kyewa eye kookoo oto baako ukotu menkan ana banchiwo na wono oyire no ma abedia ene so eye kookoo oto baako etide eye demon nkrɔfoɔ na so wankwa ankoya ubeden wodidi ebrebi otu ne ka ekɔ eye sehwimam na fokasi a enkura bebre wo mu no okoye no na ahwesofo no aboaba kookoo emoto maako ahanu eni gu ho sabre na ye friend sam kunkwamu afeni yi mu ntina noso